Wei eye sansan ana wei eye sama deda manim tentenso wei eye tromo ana wei nso eye sasaduro na sansan ana nana amachi dede ede no ball nyum se sansan kroma nyimba bi obewu ada na oka anene abusuaku no ho bi mu FM sansan kroma na abonkete enso ka ho bi asamoi eye moa amoye ntakrabo omonam wie mu omo edi mu no anunti mpanimfo ebu bese sansan fade a ode kire na we nso eye sama na mpanimfo se ofifi funani ase a aya na uhu nsama ebi mu kan saman anya saman ne mum nsama baabi a obehunu nsama eye ade a ewo nkwa na mujawum na sabredie muja na nkwa no eninu mubie no nkire ade a ewu na fese no de na yeti ase ade no epra na obehu nsama no wu bimo efre no gogome na enye sanoma mienu hu asem na yebeka no ene nebu mprempre yi de yebeka tromo na sesaduru ho asem tromo eka eye awansan ebusunuku no ho ebimo efre no bongo mikire na brofudin no efre no bongo antelope na sesaduru nso eye nnua ahodo mako aduonu baako a ya hye no dudu na yedi edwar obi a yedi dise sunsumoni bi etata na wo saa aduru no mu no nnua ahodo aduonu baako no ebi ne sono tokwakonfo ebi ne bontodie ebi ne abobomma ebi ne aya ebi ne nunum ene nuru a aka eka ho na unya saa nuru aduonu baako no bia na ensai ese unya tubena tosapo ena atuduru ede eka ho na waboa eno nso anu awie no ho behia se ubenya eye adokuru nsuo yetumi enya firidua mienu entem anase abo mienu entem enti abo bi nso da ho na setukuru edemu a aya itumi enya adokuru nsuo ewumu enya na yede abehye sa dudui na otwe ansana mekire se yede bedware nipa na okuku eye tromo no na otwe na ayro sem ne se ebi wo no ma na aboa no ne sama no ana ne sasa no egina ne so de etio ne se nipa desani ene wo saman na moa ewo sasa yebube no se ubeku tromo abedware sasa duro de manofa no nusu enko baabi nso omubube no se ubeku tromo abedware sasa duro de manofa no nsantram enku wura nsu gurumu yintira no ne se omose aboa no oniminika ko na opam no pa na aya na kwaye no mu otimi ekowura nsuom baabi nsuo da no sanso na wonim nsuo boro eno nti na ma omo ebu ede saa nsuo ene nsantram eka ho no osan ewo nsuo bi woni hinu mte se ekwo mekire wura mu nantwie na eno nso yese opam na otimi ehem eto so na aboa a yefre no tromoi ne sasa no etimi di obi achi mekire obomofo anase obofo achi kai se obofo eye obi a okum aboa nketwa ene akese na obomofo de aya na osem okum akese nko ara eno nti ebu be no se obofo enim aboa yarefo esense ono no de onsem na obi akwakum tromo na wanya eye sasa na iginegina na so no ese yede no fa saa aduru no mu na yedwar no sasa aduru no mekire aduru wi na yedwar wi a ebi mpo a na okra anase wo uni ahoden ewo honhom famu obi etimi famu ekene nkwa na aduru no omo kire se aya na papan ewu eno nti dodo na mpese omo ebenom ese wonum bi so na odware bi dia odware sasa aduru no onkasa na onjempaboa obedware sa aduru na otwe se de medikan aka no kai se Moses aduru no ebetumi abase na enduru eye aduonu baako no esanse
anase eboro esan se minua panin asoreba kire abebu mo sahene o kan sembi na eyamede yi o se akamfo no yedoso na yeni fa konti no baabi ayete no ama nsem no se na obi ate na de file no so no nko enu nti usasanduru no ebetumi aboro aduonu ba kono anase enuru aduonu ba kono wei na mede braw enekwasi osana bosome no nda etoso aduonu nan wa afimpimienu achi aduonu no emu ada sipi enra nso bra na mi di mawoda no o ma me nsem a ede na ma ho a ma ni gise manya o se oyonko na me no wo afidie ntentan yi so nyame nka ho nyame adoma da sene ye besen ehia bi mediane ogu akurufa o frame prof amajo so me papa se o chia nyame njo so se ya ade na nyame adoma da sene ye besen ehia bi